the house. What do we do so? Was it true? Actually, say we are many assassins in America. As I said, and yes, I think why any did Nalan be do one dance the tea so bobra. Yes, I think one lady cool. Wow, we ran over on so meeting that one. Oh, you know, we can set to move, say what you want. Then so one cassa. Which I be and send assassin about it to us. The kind of animal would do when you know quite as a two or young. Wouldn't you or cool here over? Assassin of one of my home. Then I saw my point chair. Quasso will for a while, Pierre Comasin, Pierre Lumina, when I was seeing for my green a boom. I should know twice as I said, a crap I twice I say, a kessa, a hen. Yeah, I knew actually. Now, why would you want his son? You do when you know Thomas and Kawana too. That's the same Jimmy Lebano, Yenin Jimano. And may I make us a chinting a bow. I could now own an idea, again with your mamma, a dear to us or a so. About to us, you would also pens away. I want an dear new any bazaar, and then was there, kind in a day. As you call fun or Bobra, sending away what you want to pay me. Never be paying. A man per moon did any more minutes in your pain. Only as can you have no pain. Woman, no man, I know any so called. Who do I don't know the out city officer? Yes, you are higher so. Yet any so. And you got twice as now told me now, who yes, I saw twice. That's one best can I have. Namineka, I am fee. Or the man which is Kakaka. Assassin Kakaka said, or desire if you know come as a now, I don't baby that was what was I see, fears or owner. Baby, I'm going to go cry on it, and I'm done yet. Assassin, your body, as I said, or the money pass on by the eye in view. I just ask him out. And now, by morning, in a way. Or buy I know what you basically die 2 no one, no, yet 10 them, whereas one anchor. No, dear Chillums or Jim Balance and 10 them. As you know, Buzano, but you said there be a couple of crony. Na no man, udi na na dalu. Wada ma adwuma na ewo no. No udi ni bi na nebo na nyonkofo yi. Ebo abeni ebo di na eba na mo nka. Na o tu sika o po na na. Osani ya bonu di ayi. E ka mi bi awon. No ma ka won. Afa na jo obi ada no na. Ay dabu una da. Ya da na ozu. How the dean and what that far can I do? No, I yet a bad woman for a boat in San Anasum as any pencil. I know you crazy. Crowe Brokoma, none of my babies, I think Fiacas, I said. Any try. Do one you know what I can do our own very. I'm not I catch them. Yes, I can say, who be so I say, we know a video, you know. Yet I know can you run a bio the other. Did I want to know you now when some I catch you? Now did you have 5 minutes? And one soon I show. So dear, you might have one fine year to move back over so much. Yes, I catch you that will be so near council with one. And to over the animal can fat a fire foot to not ye. Nama Kunyanya dancing, Sicarians as a tone. Sebacasa Quasso and Uti cover behind Munyam or found come. And we are in Munyam. Then we are 2, only and your 2 no only. O tu boda o tu na no ka se dia say ana se sama na da James o bi no na o hu te de ka no ko start no ba dia de ka kisha no da ko si ka na da so na o ka se won ya start ka ya na sama da no say ma police for dem ko na bo so no ko duwa e gun sa e twadwa tu no awon na no so buza obona ni kro afa na no hu se yetu no ni yetu no so hu ye kopem na se ru apre na so aya na chinche kwa so yin foforo ba ho no be hu ba bia na ote a e pamo no tu tia na ba bia ote no hu ni ya e da be pamo no be hu e ka ya futu sama yin na 1 to 2 no ma e bia to yin e te fa so na kinwe a okotewe na o ye ra otu wo hin bi wa
ade che no afre ne ide afia akata kwati so nka me pa bo anama me ana le se na wo kwan o se me kwa asetena o se enra ye tu o se wo tu fo ye tu me ka wa wo se ye tu ana wo ma ka le ba ka no pro so no se de bin so na to na wo yeah Zoom. But this say, Russell, so they do somebody go in yeah was it not the end of your sofa? Was it also not seven bassa? Was it our call? And then I will do something I would done and what is it? yeah Also, there, or Judy said, you will be visa and found. yeah Was so big. Something never done on the show, sir. Simpra, the baby, a man. So don't you show Koso, or Paso. yeah Or you have a sumbi or Paso. Or so do the crazy, a better Hamano. What they are about a better Hamano. Young. Young, since I've been alone, I can't do for that. You know, make us send your own sick camp one out of a passo. Then we will send you a brown, would do Quassone, no dear the moon, assembly now for president, so, and one will be back, acquiring now pretty back, school, and then he said, it's here, our pray, Quassambly, said, I'm going to go to another car. To the mobile crime, not pray, no Bruno, a was not a day, a come on some show. Was who did me now to the crazy extra hot one, or my phone at our cheek. Or the second one, almost not our cheek. You are canceling and son. Side of your dog so to the crazy, a poor no dogs and one more. Side takes you with the better watch. yeah Was it Jessica? Another room for. Name will super probably in the deal. Young was only super papa. So the record shows all the Brazil, poor, and we don't know what's now. Because remember that you have remembered the moment you have a piano Jolica and watch it. Young was soon as he cut now to the Korean products now. Nothing as a day. Obia was a point of Capra. Your fancy was on in fear. Obia Betubutu, Abawa, and he said in fear. yeah Was it a room? You had to say the carbon is this kind of put you, man. Then catch up and I don't know about it. Was he enough for the end? Ever could not enough. Young was it Sasia? So they are too cry yet on home. As he said at home, I could not dear, what dear, they have been going to do the big room. A big man ever told to manage your offer. Young was it a bad idea? Did you tell me more than the bad idea? That's Anna, a bad side of it. Young says I see a children, I said, I don't know the Gunaso de Baco, Abuna de Baco, be opening for Gunan de Baco, Crony de Baco. So the one way you know, my only papa Gunan, from our papa with the Baco, you know, a woman. They are double no one, the Baco black. But the phone also said, we come about so much. Chrono says, Sue, acquired to be a man, and I talk to two, and there's something to say down. Young. Since it is for our local war, 7 step at one, and I'm going to put you
ɛna mo guru bra kakra ɔsi sɛ mi nye wɔn ko na ɔka kyerɛ ne mu ɔka kyerɛ sɛ bɛyɛ a wɔn bɛ yɛ sɛbi sopa no tie sɛ ɛna no fura ɛti ha nyinara yɛ bɛ di sika no yɛ bɛ nfa nyɛ sɛ bududuma no sɛbi kolo de yɛ wɔn afa ne nyinara na mu ɔka sɛ kɔlɛ futu ɛfɔm awo. Yom ɔsɔ ka sɛ odu akyire na ɔpɛ ɛkyɛ kwan a nipa wɔ ha ɛna ɛbɛgye n'anim ha no mu a ɔbɛtumi ɔdi ɔkonkoro wɔtɔ mu nyinaa firi so ɔkuna so. Yom ɔsɔ ɔdi tuufo sɛ bɛyɛ asɛbi ɔbɛ yi ɔba ba bɛyɛ sɛ ɔmo sampa ɔbɛ ɔbɛ didi a na yɛ futu ɛdi di ɛdi kama wɔn ho. Ɔkuna so fɔ ɔbɛ so tie. Yom ɔsi mo wura yi ɔbɛ yi adi yi wɔ so na ɔmo ɔka kyɛw sɛ mo fa no kuro tie ɛna ne fa nkyɛn ɔsi mu adeɛ ko ɛna die a ɔmo ma de kɔm ne so ayi so ɛko ɔsi mu adeɛ de bi kɔ anase na ɔmo na ti hɔ wɔyɛ bi na mo yɛ bi ti na mo na mo saa ɔsi mo yɛ deɛ mo hwɛ yie fa no kuro die mo mata no. Wɔsi mo si mo bɛ bɛbɛ nyinara mɛtuma tufo ɛma sɛbi kwaso ama na ɔbɛ nfa de a na sɛbi kwaso ni muso koraa na ɔbɛ bɛbɛ kwa. Wɔsi nana ti hɔ wabɔ abɔntene ɔhene wabɔ bekumhene adɔwɔtehene sɛbi ɛdɛm ɔba aba so mpɛ nyinara aka ho ɛdi afutuo na mo de etu mo nana no fo sɛbi kuro no kɔ soɔ kuro no putuo kuro no sɛbi ɛdakyɛ ne nsa no abɛma sa de hɛ ɛdi asɔ no deɛ mo de tu no fo. Ɔsi ti na mo sɔ ɛdi n'anim mo ka ho sɛ ɛbɛtu na futu pa. Ɔsɔ oye bibi na ɛna ɛnya a ɛsɛ mo se kyerɛ no na mo ka kyerɛ no. Wɔn sɛ mo bua no mo asɔ ɛdi n'anim sɛ mo kyerɛ kyerɛ pa mo futu pa ti de ɛnya bi a mo sɛ mo tu no fo sɛ mo yɛ ama sa nkyɛn. Ti sɛ mo ti kuro mo ɔnko adi a wɔsɔ mo firi kuro mo fɔm hɔ paa sɛ kuro ba paa di a na sɛ woyɛ panyin wɔ hɔ di a na yɛ sɛ wonya ɔdɔ no nukwedie ɛma akonnwa no. Wɔsi sɛ ɔsɛ kyerɛ kasa na na wɔde nya ne kwa no no a na sɛ bɛyɛ ɔka no korɔ no na ɔka sɛ wɔtu a papa haba so sa de n'anim. Yom ɔsɔ ɔmu sɛ ɔmu kɔ fekufoɔ hɔ nom a sɛ bɛ mu nua no tɔmɔ mu wɔn fa da. Yom ɔsɔ ba ɔbɛtie sɛ wɔde nukwedie nkwa ne ɛka nko ade a ɔbɛfɛ no ɔsɛ sɛ hɛ ɛdeɛ ti na wɔdu ne kuro yi ama wɔn na wɔn pam no. Wɔn nso sɛ bɛ ɛnam sɛ wɔɔko kopa na masa agyehene. Yom ɔsɛ ti mo tumo fo na sɛ bɛ ɔbɛ yi so de ɔyɛ tutu pama no. Yom sɛ ɛwura so wɔn ti bi kɔn bebree na ɔka kakra yara fayɛ sumie no kɛtɛ fada so na futuo sakra nipa de sɛ nsɔhwɛ na sɛ wɔn tie no so fɔm so na sɔsɔ yɛ so ɛnto. Asɛre posu adutwi mami biribi na mi si biribi nkyerɛ o mpere dwan wɔ ha. Anam de gufo ya de hyia atum ɛne nananom nyinaa ɛde ma wo yɛwura ɔsɛ wo de ɔdɔ ɛne nkabɔmu som a wofrɛ wo kurom a na ɔmu di w'akyi wo baabi so no som nkonnwa som paa na ma kwaso mpuntuo ɛnhia wo ɛma wo tiri mu nyɛ wo dɛ yɛwura ɛna ɔma wo tumi nti kae na da biara da woba na wo som na wo yɛ mu adeɛ na w'ahennie no emu ayɛ du
Yewura ɔse ɛnɛ waba a ɔne wo ni yima ohyia wo kusɛkusɛ wɔ anɔkye koman mu ɔde wo nananom tuo ɛkyɛ wo bɛda ase mpregyan ha yɛde hye ato sɛw ntankɛseɛ ɛka ntakɛseɛ me ɔpanyini Kwame Sɛbɛ ɔhene a wɔbɛn mɛkyerɛ no akyerɛ pa ɛtu no afutu pa sɛ mankyerɛ no afutu pa ankyerɛ no akyerɛ pa a ɛtu otumfoɔ ntam sɛ otumfoɔ nta kɛseɛ ka ne ɔpanyini akɔne a megya hɛ ɔhene a wɔbɛn mɛkyerɛ akwankyerɛ pa mɛkyerɛ afutu pa na mede nkwade aka ho sɛ mɛnti ɛne saa nneɛma yi a ɛtu otumfoɔ nta kɛseɛ Ochiame Kofi Apia. Mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntɛn kɛseɛ. Wɔhene a ɔbɛn metu na futu pa mɛma akwankyerɛ pa. Na sɛ metu na futu pa na mama na akwankyerɛ pa na metu otumfoɔ ntam. Kufuor ntam ka ntam kɛseɛ sɛ me akwasi yɛbo a ɔhene foforɔ a ɔrebɛn metu no afutu pa mɛkyerɛ no akwankyerɛ pa sɛ maanyɛ yɛnom nyinaa a metu otumfoɔ ntam. yɛfrɛ me Tonto Asabere Paso Jasine mesrɛ otumfoɔ ntam ka ntankɛseɛ sɛ me wura wɔbɛyi mɛkyerɛ no akyerɛ pa mɛtu no afutu pa sɛ mankyerɛ no akyerɛ pa mɛntu no afutu pa a meka otumfoɔ ntankɛseɛ Nana Adumakwa Ampofo meyɛ Chidamhene awɔ kwan so yɛwura yi a wɔbɛyi mɛtu no afutu pa mankyerɛ no akyerɛ pa mɛntu no afutu pa mankyerɛ no akyerɛ pa na metu otumfoɔ ntam Mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ me adupoku nana yɛ ɔbɛyi metu no afutu pa mɛkyerɛ no kyerɛ pa mɛsom no som pa maanyɛ wei nyinaa metu otumfoɔ ntam. Mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ me ɔpɛni ntwibo siako Kwaso Adɔntehene ɔhene a ɔbɛyi metu na futu pa mɛkyerɛ na akwankyerɛ pa mɛsom no som pa mede nokoredie ɛbɛka na ho mfa ntasuo nyina menum ɛnkasa nkyerɛ ne da sɛ mede ntasuo gyina nenum kasa kyerɛ no a na metu otumfoɔ ntam kɛseɛ. mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ ɛyɛ me ɔwusumbo ɔhene Paso Nifa hene ɔhene foforɔ yi a ɔrebɛyi metu no afutu pa mɛkyerɛ no akyerɛ pa sɛ manyɛ saa na metu otumfoɔ ntam kɛseɛ me mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ɛka ntam kɛseɛ sɛ me adubo ahen kurase di kuro ɔhene a wɔrebɛyi bɛsom ne som pa bɛtu no afutu pa adi nokoro akyerɛ no sɛ mede nsuo gyina m'anim ɛkasa kyerɛ ɔhene yi a mebɛyi a metu otumfoɔ ntam otumfoɔ ntam ɛka ntam kɛseɛ sɛ me ɔpani Asare Bedi Ako Paso Akwamuhene ɔhene a ɔbɛyi metu no afutu pa mɛkyerɛ no akyerɛ pa sɛ mankyerɛ no akyerɛ pa antu no afutu pa a metu otumfoɔ ntam. Mewura Messi Obru mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ fosu ne ade twum nanane me ataposu nanane me kodwo nketea nanane me mewura animonyam hyɛ kɛseɛ a wahyɛ no ɛnnɛ yi ɛtirɛ so daeɛ wadama ɛde nokorodie pɛpɛyɛ mese nkɛbɔ mu mpuntuo
ɛna mde bɛtoa wo kuro yi so me wura sɛ wofrɛ me anɔpa sɛ wofrɛ me awia sɛ wofrɛ me anadwo mpo wofrɛ me dasuom mesɔre a mesɔre yi adeɛ maama a metɔ wo ntam Ano mają buku. Fajna, super.